Unam ham na ati kukura na chichide na efro na yere umu ye twase akotwa wuti a wosimu hweye no machiri kuru an wotre na nka bipo bechi abrewa ka ni so de na chiri na afri ya de mofreje wachire se no monta ba maso a ya baya na de adane ahini ya goka wo sesa ahini enye da ye hwe de ahenkwa akire ahimfie na ahini enye da ahenkwa akire ahimfie ni sen wenya ahini ani nti na asem se brafo anya ade hie nyina so na fata chirinya ase Edisa wo bema na wasi ubo na afata so betimi abube ontena osahene Abebuo adwaso de a na wonka ho etihia osahene ewo YouTube no so osahene asoreba na yemfa Abebuo no ntena sini nkomo ena nso mede nkwala na ebrewo na na je bi se wo kai no akolo okate ne nua pani se ena mahwiwhwiw bi ehwe ban o se mede be na Abebuo na na je bi nie ena obetena ase na ne nua eye disturbing ima woso ada no krotwa mansan dwa sabo afọ wudi na chi a fa na nkum kwa no ono so adi adwa ena om na di akanse ni besisi so ye nua Philip Esuman Abrante egeto ono so aba aha ono so mamusu a osi aba ye de boba fan na ye de kire no ntina oba miahu se ebe no wa bi wo mu dendenden oba ba ko oda omuntam Esther Esuman wasi berima de wo sin na e wa Abebuo mu na akote da ahwe aso kwala ngitu ayo ena om kasa ase na me ka kire se se oyiri mpo se ono ba kontakwa na wo bansira fato wasene obo wo babu otemuafo no ye James Cancer Pope Jampmani Pope ba ko po wo yire wo ma nananom ono na otena dwom enunti ena me ka che se asafunfa ojahwehwe jamom antoto atwitwabotire koche no emmo na sotro me ka che defo se nana yakoche twitwe na sumbi ama no na obofo so pa sumbo a enkefre na twitwabotire ti si osahina soreba e wo mu YouTube channel ne so eho na be hu se mpanimfo atena ase na ho no ena chese nananom apum maduro nti o maamu a onkam epia o